na ye bisa say Adwee ba bro for the same. Small child. Hey, small monkey. Small monkey. Adwee ba small. Na mama Adwee na ne mama no or the ne ba ne hye na chi no be ka ne say. The monkey baby. It's in the body of monkey child. Kesi na the same. Adult monkey. Mama na ye bisa say Adwee ba ne bro for the same. Monkey baby. And say monkey son. Ne baba ne. And say be monkey daughter. Bedo for ya ma kwa ba edo ba PAMBY TV eso nyansapo dwumade ene ye bisa say Adwee ba ne brofo ede sen ene nti unima na waja wansa or comment section wonom ede amaye Mr. follow you on Facebook PAMBY TV, YouTube PAMBY TV and afin so TikTok PAMBY 90 share video no na afofro nya bi enhwe na liking na cheseja o comment e wo honom pa eye meka wo say Great Commission Farm say na aso yasene oba ya asikosua nkokọ upe bi ato anase openimdie bia ede afa poultry farm ho adwumade a mesro frɛ no na wo mo ne na mes ene da screen no ase no mesro ka me ho na ne ye misa amanfo adwenkyerɛ famfa Adwee ba ne brofo ede sen me pacho nyansapo Chawadne. me pacho ye bisa say Adwee ba ne brofo de sen Monkey child. Adwee ba brofo de sen Monkey child. Monkey child. Monkey child. Adwee ba brofo the monkey child. Adwee ba. The brofo din e the monkey child. Adwee na nkasa de sen. Monkey. Na ne ba na de sen. E child. Nti o Adwee ba. Oba na be ma. Oba ne ba bia so yo oba na. Monkey child. Nti monkey child. Monkey child. Yeah, that's Pacho nyansapo. Chere wadwene. Me pacho ene ye bisa say Adwee ba bro for the same. Small child. Hey, small monkey. Small monkey. Adwee ba small monkey. Small monkey. Small monkey. Small monkey. Yeah, that's it. Mama nyansapo. Chere wadwen. Mama ye bisa say Adwee ba ne bro for the same. Adwee ba. Adwee ba ne bro for the same. Monkey baby. Monkey baby. Okay, and mama Adwee no ne papa obek friend say. Monkey father. Monkey father. And na mama no so. Monkey mother. Monkey mother. Na mama Adwee na ne mama no or the ne ba ne hye na chi no obeka ne say. The monkey baby. The monkey carried its baby on its back. The monkey carry its baby on its back. Mama can ye na wo ye twa yenkwa I say ne mama de akola ne hye na chi obeka ne say how the Adwee ba ne hye na chi yenkwa. The monkey carried. Mama ma one so kakra say the monkey. The monkey carried the baby on its back. The monkey carry the baby on its back. Okay, nti Adwee no or the ne ba ne hye na chi a. Sa na obeka no. Carried You say carry them. baby on the back. On the back. On the back. Okay, mama spell monkey then kwa. Monkey. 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 Mama why are they? Yeah, that's it. Me pacho nyansapo. Chere wadwene. Me pacho na ye bisa say Adwee ba ne bro for the same. Monkey child. Adwee ba bro for the same. Adwee ba brofo the monkey child. Monkey child. I don't know monkey child. Say o maame no monkey woman. Okay. And ne ba no so ye child. It's in the body of monkey child. And papa ne dey. And papa so ye father. It's monkey father. It's your monkey father. And a monkey mother. Monkey. Mother. Na ne ba no so ye dey. Monkey child. Adwee ba ne bro for the Adwee ba for the monkey child. monkey child. Monkey child. Yeah, that. Pacho nyansapo. Chere wadwen. Eja ye bisa say Adwee ba bro for the same. Monkey child. Wow. What's it? Monkey child. Monkey child. Aye. I don't know Adwee ba na monkey child. Sa monkey ne wo child. Monkey na wo child. Ona kasi ano Adwee ba no. Monkey ne wo child kitwa no. Aha. Kitwa na dey say. Child. Child. Aye. Ana kesi na dey say. Monkey. Okay, nti Adwee na kesi na ye monkey. Aye. Ana kitwa na ye child. Aye. Aha. Ana Adwee na ya na Adwee ba no so ye de ne hye ye chi a. Ne mama de ne hye ne chi no so be ka say. De de hye ne chi no. Hey. Adwee no. Ne mama de ne hye ne chi. Ofre ne chi. Ti ne bro for be. Hey. Bobo mi o. Mi ofre ye chi. Yeah, that's it. Ye bisa say Adwee ba bro for the same.
Adwee ba bro fudi de. Say monkey kid. Say Monkey kid. Monkey kid. Yeah, Adwee ba. Yeah. Kesi ane the same. Adult monkey. Adult monkey. Yeah. And I get to an eden. Monkey kid. Hey. Now Adwee no so or the banish and chi no back can say. Adwee no mama no the kitu an chi back. Hey, wait a minute to be go. Muria, Bisata. That's it, I that's. Eja na ye bisasa Adwee ba bro for the same. Monkey child. Adwee ba bro for the same. Monkey child. Penny the same. Monkey. And I kitu an eden. Child. Inti penny ye monkey and I kitu an child. Okay, now Adwee no so na mama de nation chi no so back can say. Monkey carry the baby back. Monkey carry the baby back. Okay, Adwee no. What in the bashe chi? Monkey carry the baby back. Yo, yeah that's. Mami NYANSAPO. Chire wadwen. Mami na ye bisasa Adwee ba ne brofo din de say. Monkey baby. Mami wo se Adwee ba ne brofo edin e de say. Monkey baby. Monkey baby. Mami na ne mami no so be friend say. Monkey. Adwee mami no be friend say. Adwee mami. Se Adwee mami na wo ba ife monkey baby no. Se wo na ife no monkey. Okay, I found monkey. Na ne papa no so. Ne papa de menene de ne pa acho. Adwee ne papa no ni mo. Okay, na mami Adwee no ne mami de ne hye na chi e no be ka ne say. Adwee no de ne ba ne hye na chi a e no be ka ne say. Isa de me hunu. Yeah, that's it. Pacho NYANSAPO. Chire wadwen. Ye bisasa Adwee ba bro for the same. Monkey child. What say? Monkey child. Monkey child. Inti child na ya akwala no. Akwala child na ya akwala no. Na monkey ni so ye maame no. Okay, inti maame na ye monkey no. Maame na ye monkey. Na papa no so ye den. Monkey father. Papa na ye monkey. Na maame na ye monkey. Monkey mama. Monkey mama. Okay, inti akwala na ye monkey child. Monkey child. Na akwala no so na maame de ne hye na chi no so be ka ne say. Hey. The Adwee ba na hye na chi so be ka ne say. Monkey ya simia de. We dey be see ya. Ya that's it. Me Pacho NYANSAPO. Chire wadwen. Ene ye bisasa Adwee ba ne bro for the same. Hey, wa bisasa mo. Na Adwee ba. Adwee ba. Ne brofo. Hey. Ne baba ma na ansa ne baba. Ne baba ma no or the same. No be ka ne say. And say monkey son. Ne baba ne. And say be monkey daughter. Monkey day. Daughter. Monkey daughter. Aye. Okay, nti Adwee ba no ne baba e de monkey daughter. Monkey daughter. Na papa ne de say. Monkey son. Adwee ne papa no. Hey, and say the monkey father. Na ne maame no nso. Monkey mother. Na monkey mommy. Okay, na Adwee no ne maame no de ne ba ne hye na chi e no be ka ne say. Hey. And the monkey mother is carry his baby in the back. In the back. Yes. Okay. Spell monkey ni na yon kwa. Hey, monkey. Who da chrebeshia? Beshia. Yeah, that's it. Pacho NYANSAPO. Chire wadwen. Ben Pacho ye bisasa Adwee ba ne bro for the same. Adwee ba. Monkey baby. Ben Pacho say monkey baby. Adwee ba monkey baby. Aye. Na ne papa nso the same. Monkey father. Adwee na nkasa ne maame nso the same. Monkey mother. Na ne orphan so. Monkey uncle. Okay, inti ya hwe say Adwee no wo de ne ba ne hye na chi a obeka ne say. Hey, Adwee ne de ne ba hye na chi obeka. We dey wa to bomb nkasa we dey ade. Spell Adwee na yon ko monkey. Monkey. Ani asam na yere. Monkey. Spell monkey. Spell monkey Pacho. Yeah, that's it. Inti be Pacho NYANSAPO. Chire wadwen. Be Pacho ne ye bisasa Adwee ba ne brofo edison. Na wo de ne ofa be fra Adwee no ne ofa be de. Okay. Adwee ba brofo the infant. Nti ni ofa be fra infant uncle. Infant uncle. Okay. And ne maame no say. Ne maame infant mother. Spell infant na yon kwa. Spell infant. Dia chire. So akwaje apo. Chire. Waje apo. Afa spell it. Spell it. Chire. Refi spell no. Spell me refi. Mu se ni pa na ka chire wo refi.
Medofo hanom na ye de nyansapo dwumade no nyina ebesi enne na ye bisa se Adwee ba ne brofo din edisen dodo na ade omo answers aba won so ja wansa wo comment section wonum follow ye on Facebook PAMBY TV, TikTok PAMBY 90, YouTube PAMBY TV. Share video na afoforo enya bi enhwe nja mo answers wo comment section honum. Mr. Omeka will say a great commission farm se na so yasne was open kokko koshua atwa frɛ no obe deliver ede amo yie pa na ene na ye bisa se Adwee ba ne brofo din edisen Adwee ba brofo infants inti yen hye nso Adwee ba ne brofo din infants inti no hye nso wo honum follow yen na yen fa dodo na emro PAMBY TV Facebook TikTok PAMBY 90 na face YouTube PAMBY TV midin edi oba pefia every year.